And then me per se yedi nkomopa Sunyane Traditional Council. Okay, 2010 LI 1972 or Trepife Kwanya Faso AC Hine Ewo Sunyane Traditional Council. Okay, LI ni mawuti muse asene ebusuano a omo na ye boa henkoko abja no omo tena so no omo na di man hene ewo Sunyane na Sunyane se ko ba se oman hene free mu a nhyehyɛ ye wo ho ne se eye Sunya man hema one abakoma hema ene asene busua mpanyifo na tena ase na wahye nhyehyɛ ye a olibeyi nipa hoforo ba besi oman hene nanan no nhyehyɛ ne bi ne se omotuma abusua ne se adwana beda mpan na ewo se ombetumi yi nipa agi se ene aduanan atwamu na so mudi aduanan na otwensia wo na ti ansa na yetumi yi nipa hoforo na se nipa bebe de omo ade srede beto man hema anim a wone abakoma hema ne abusua mpanyifo na tena ase dwendwene ho na da ese no wafro ma ba man hema hemfie no yi nipa wi a na afi yabo asankonya amane na omo so akotena so ato aba se omo to aba na omo je nipa ne tum wi dia na afi ya hye bra obeba bi sai atre Sunyaman ama ahemfo aka no so bi sai atre no akoba so de ba mprensa so no ma anya atuma ansa na afi yetimi ama akankonyafo no ato aba yi nipa bi every adisibusia ni yegyina no se Sunyaman hene ekọ no so machi be mfie mienu ni na otwetwe mu no na nyame adaroma na hema eyi na ajare ema akankonya so tena ase gye ne tum wie eti ye hwe animu se efiri ene koya na ajare ebetumi abisa atre Sunyafo na watena nananum akonya kase no so